ADUMHENE now going ye. ADUMHENE now going ye. Croatia among Sari Fini Bedumini Samba Shoma, or Dumankma would December for Wofun Mabuare for Odum Friti, Odum Frecha Buaman free. Croatia among the AKUAPEM once and a buaju. Ye, frefre, as Madmio, ye find a shell for to Cassiasi. Alcobat and the Serafin goes as Wabrawanshility. Aye, ADUMHENE my da Sibiri. Aye, yes, and I know. AKOFOMUBEREMPON, you aye, Kukuaka bangi, or Katechi away Kukuna Wakabanwana. Oh, no, AKOFOMUBEREMPON, Gomoberebro, AKOFOMUBEREMPON, Damirifa, AKOFOMUBEREMPON, Nana, ADDO Kwata Berempon, Katechi, and Saso Berempon, or Sikem Lady Wu, a gradio. AKOFOMUBEREMPON die, o fruntumati obuekume, a gradio was a Canadian Woberempon and Akatetia, yedu a man probi poman ekaio, iye, o kumun cancer Madia Mati Dway, o kumun cancer Madia Mati Dway, a gradio as a virtue, Maramukayo, Maramusio. That's what painting and Merman or Freying. Yeah, bosom mamma mas vetu in my boy, you, yen monipa, or samang, as a video Kuyanam, ye Kaukuda, and the baby, you, two bravo, ya won't fear for Nafuasa and a Dumine do sorry. Or me fanco dia bravo mono say, Dumine wa de Abram Ponka Techi and Nim Samsano, Agra, Gumo bre. I caught 2 o'clock Paras Akranti and Tankranti activity. Nia, this is a Gumo bro. Gomobre, Nabato di Campo, O Funtumatio Buek Mochi because you Buek Mare and Sas Nanum from Pompidia Trinangi. A radio Kuman Gansa Madiamati Ru, O Kumanian Pongan Sudai, A Catetia O Kumanian Pongan Sudai, the Banadan and the woman's Rubudengi, Agra, O Quakra now call Batan woman's Rubudengi, to Krubenum Trebon and ADDO Catetia, Umwa Dre, Gomobre, AKOFOMUBEREMPON, Damirifa, Dia Sauna, Damirifa Dia, Jana, Agradie. Yo, Ashafo, and yet you for Ghana Mangma. We are still Fanana, need through AKUAPEM, and then remain so. Yamobibia, you. And come de Bube Humu Acro Live so, now what we be a ma, Nanke, Ken Mebre. Now so, and now shall be a woman, you breezy and Ned a funtum train. Breezy Nituntum Akade and Eddie a funtum train. Nina nefi denti nefi yang nena yang hene AKUAPEM ADUMHENE nanado penyin otos ye bien patua nananom okwakura sana etenen okwakura eninti agro live ahwe se ne ye man nana direct na kese ankasa esane se ni wunu enye AKUAPEM nkuto na aka no na aka yenyina eninti odio ya okese tasabri yetene ha anase yete ha yare manana direct nei ya mebusuan so ya akọ iwu ebusuan ade ato nganin ya ma won ya akọ
enenye dapa ema yen kura esan se na nado panyin otoso abien oye yen ankasa yen nena yen bribiara kire se yeren ka bi ne yebi afim na ne kura no yenim se na na fi mu abosome kakra ni efe na mpanyin de ne ama agu akwan mu yie ma bra so se esese wo ye yi no yiu mere mame kasa nware ene ye wobusu ani ba ho wa hanom ono ba be kire sane ye yiye no ehwo nhyehyei ni emu bibiara be ba be ko na wo hwe ma branti a otie a yiu oye me amnu aberma wa bom mran wa kansem ana ma oye obi ewuremi mu kese eni ti wo hwe sane amekasa ne ba ne mpo a twetwa sisin kakra ni ding de opariado oyo okoto okọ sankranche ana ote hei chame dwumadi ankasa na odi yiu na yebedi nkomo na emom sabri ne de yenhwe ayiye ne ho entotoin ansa na opare yiu nipa bebre ehu won monten so kakra ni ade na emom mepese wankasa nso anka obede hu adi na onhu wiye yo makura wo frame opariado akwoto okyon pare sakra nji yo meko suko kwa man me fiabrin sache yo sanetenen na udwumadi ankasa wudi ne ye wan ye esuan pehene esuan na ye na ma beye atwamu na esuan na ye bi enti mebo ensamaran ne ade eno twamu a asafundwo ma ayira ne ade egusu esuan bi yo esuan pehene ye ma atwamu a ayira na ebesi egana esamba bio enti dwumadi bensase na ebio biri ya wo betumi atonsa frɛ na won so wonim de osuahu ne ade awo no so watumi aba beda na edi ewo honom makura na tene se dwumadi biara atonsa frɛ meba se ye asɔre mudi asɔre dwumadi mo frɛ ba board man kuma samaran impelempeleng akoye se obon samaran awo abosomsem enya abosomsem na tene se ensabran mo ye boy betumi aka se ne tifi bible mu ohene solomon otro proverbs ene samaran ne ade poem sa horo ne ade one ne yehwe ne esua bi nti etima board man kuma samaran wa asɔre dem ene atwudwumadi biara se ye abadem to awarije yi bibiara betumi abedum tia me abohom bra ma efra ma mate obi se ebia na mfiase a ye na wanhya dan te won kan ye eniti wo de ye biribi kakra bi na wo hu se ampadwumadi no nya wa no keke na emom wakwadare mu ankasa yo na tene se se na da aprekasma di demre tua na tifi ko gina krotifin enne de amane sawo ne mu akoto okyo para sakra anti kan tankranti ati uti na odin se agunu kum abegina mpangina nim oso ofu adua konto nchi krochi krokosere twatiri onehena ono na ADDO panyin otoso abiem berempon na katati okumani ni ampon anso dai okumani ampon krofo berempon na nei iye dum to kuru ye dia tumtum okata ba berempon na oso anto ankranfu no musi o adua na atwa ne abrade abose mu ne berempon katati anu no jefri je nti atiriku o sedem no dew no nso akura gumu brebre na batu edi kanfo ya piaw gumu brebre yo ye da wanu ya se eninti ahwefo a mogusoro hwe yen sabri mutie yen yi a mohu se opariado ongori ankasa na wohwe mu de a dwumadi no onim ni oye ana onim ni oka yo eninti uhia na mrepamu ye de ne manager number beto ho na efei watumi enso na nakasa wo honom yiwu aninti mepekwan na efei wutie background ni ye dia ma ankasa ene ritwem propon ma ankasa ene ritwem yiwu
yɛsan ama wakɔ aba soronko bio aba akro live dwumadi so yiw nanado panyin a watoya nananom ɔkɔ akura yiw ne direct na anase ne hu dwumadi ayiye ne ho nhyehyɛe ana yegu so wɔ hai aniti wohwɛ me nsa ni fa so a yiw obusuani ɛna waba bɛka yɛn nsa wɔ ha ne yɛbɛkɔ ayiye ne mu nyinaa ɔde ba bɛma yɛn na afei yɛhu sɛnea yɛn a yɛn so yɛba bɛboa abusua aba moa yɛ yi no yiye no yɛbɛhwɛ sɛnea yɛn so yɛbɛtu yɛn anamɔn afa enti akora mema wakɔ aba soronko yɛwura ebia na wɔn a yɛhwɛ yɛn ebi nim wiye ebi nso nim wiye ɛne nti mɛhwɛ sɛ anka wobɛbɔ wo din anasɛ wobɛda wo ho adi na afei wɔn ahu ofrem ɔhene AKOFOMUBEREMPON ananso apem osubori amwa wo feduru me adum akate brafo a mechi fi adum nti me odum ni papo me na ene asema to mani mamete yi yo na madam asenso metena se me hu ni amaye nyina na nhyehyɛ ni ama ne kwan so no ya be ni fefefe mo am fi achichiri menche nyina mo mra asomdwe mu sabi yampoko yampentokwa ye pasomdwe kwa se adum ni ti ase no opasomdwe eyi yempa live ammunition no kwa ne wo de tuo komunipa wo de live ammunition ba police ba kire wako ya amani kan tete amani a wo de si abrempon yere be ya amani wo awu bi da wo hwe bi da bra be hwe se wo yadum amani fa ipa be nyina ya ma kwazu jojojojojo but asetra no ayi ye ne fi asefi fida du ba ko ne fire no pa wiem otuo to pay de wo si a kire so pe na so hene dam kete so me ka sei na brafo adumfo wori wiangna kopiam adechi na meme dan so de okwaman fibre ko skop ma prede nyina ba be wo yen wa ha ene kangna na se obrodie je sikan na kristo sumusu aba nti ya wudi ni ade de bi nimde but amane kwan so na wo ya ohin ya amane fa no obia yensu obia kwan na na tias wa ebe o wa ma nuru akuru bebre se wonya wo se wonya oba se yara kan so osoro akere wo yare begna na ntumi nsa Center for Scientific Research kura ba na go se ohene e betumi ambra na wonuru a wode man no ina anu ya din mayen na nanas ka kire won se onya mmere waba mi atangri suno na penfo so kura enim se na afim if se wufnya fa yefuro pe o se kwadu mi ne wo eduru biara se fata ofi mu no ne mankwa na nanoma oja won ne nanoma wo hwe won mo nuru kwa 900 benu pe na efi ni nsa ene kura mpo ogbo adwe no hu se ewura adwe amagbo yefunu asebum won anti ase ena ba koso fufuru sensi sara nti o papa no te wo no otunzum adumene no otunzum obedan abusuan bedan akwaman bedan gana man waye bi nti na yina ye boko isa zo mbene wansem o ma ne ho so o ye ko mu bia ni mo adumene nti ayi no so ye ko mu ye ye de kira ma ne obia nti obia kwan se ma ne ma o mra na nye fefefe na nye yi ni nye fefefe o teme nka biara adumene ye ayi ni fiase fida memeda ya kura no obia mra kwan so jojojojo ne mo ba bo modern say yare ko de wo na aba nti covid-19 no bo modern say wa so de ohwene obesi ohwene ade wo ho so abaworo nsa kwangana no asena wa hyen mu wo fe no Veronica bucket semna esihu esipon so ahoro nsa ansa na wawura mu ori hyen mu yin so ya line bibia arrows indicate bibia ba fa ina go so be hwe mu no wo hwe mu no sia ya kire bibia ba fa na ori apue ukwa wo na ma oda na kra wo no watwam nana ma oda kra wo no watwam nana ma oda na kra wo no watwam ai wan so siwo nana nyamde ja kwan ni ogu na de atoy wanim enye boko ofite papa no tiase no onye keka onpen tokwa obiya ni muse ne hojo bibia anye koso jojo ya da wanu ya se iu na yehwe sa covid biri mu sane abayi yare hohoro yensa yare ye niama bebre obi bebi sase wakwakoyo ohini wo ho kwan se wode nsato nsa yamtia ana
why ogini akram da ase asema be say why ogini pata obebo ina obema okwan dedem wo hyen fie won so a ebusua a ade atongani so tetewo ubu mu ase a wan huni opa kire akohwe mu no nti nsem chia ne ade biye ni ho polisi fo so wo ho a wo be ma obi akom maako ntenye se be foforo so na bibia wo ho bibia be koso wa no won esa se papa na kasa yo kra kire de dawo ti bibia ya kra chifum me da wase yo enti ane atiefo wo so ochiami onim na asem kan o se musempa aniti sani ofi asedi kankan no ohene wu a wotutuo yiwe ne odehye nso kura wu a wotutuo ni ade na won ayeye nhyehyai agu akwan mu a eye live bullet de warranto bi wo ho ninti wo yo ohene nana wo wutuo bi a oraba beto a yesre se obehwe se bullet a obeto no enye live bullet ekoye rubber one anase etuduru a ebusia ma ho kwan police fo nso beba ho eniti yesre se oba niama wabobobobo so nose mask ne she sanitizer no social distancing ne ade ne bibiara won ahyehye no mo bedi so na bibiara akọ bokọ esan se na nankasa te ase no ye nyina yenim se oyobi a odi ne hu ni ompe ne hu asem basabasa ye kura de enseng na aboboya no eninti ebusuare mpe se ni wuachi niama ye basabasa be man gidigidi ye bi beba honom eninti urisim na oba hu se asumdwe kwanso na yeri ye biribiara yiu enti makura se wo nsem fufuru bi a opese wo matiefu nso hu a kwan wo ho yo nyame ka kire tiefu a na se won hwe won ye won maimu won nanti mu won ya ebe instructions bi e wo yi ase bia no wo di suma busua na bibia koso wa no esan se mehu se kro su bebre beba na se wote menka na nya se oba ya se oba ba kire 2 million oba ye ne mahunu ende mesre mara manka ya mofa ncheme ade ne dane kwan no wa no ye na kra chefo yi oyo ogini ntie na ma ne kwan so tenye kitikiti ni amahunu ni ade ye meda mase anenti ode nsem ni nyina aba na awie na emom sane amane ekire na esan se fata no yiwu ayo hene ana okọ na akura anenti mesre se makura memam osankra baako ansana wasore afedio adufu ye bibi afedio ye aye afedio adufu nyabia mu fedio ye aye edume adufu bedenia ya bebu sio bebu ni obi ayo adufu ya woya sienim ko yenim egwango edume era wase you era wase aniti makura ababeka ne yese fata ne yese se mote ene ne yese se ehu nhyehyai eguo ema nanado panyin a otoso abien ne wu no hu ne nyina wama obiara ehu aniti fidai you o se mono ndu ba kono de na biribiara afiase ewo ne fie wa nkasa you se wu num adum ahimfi a ufi abanganim ase wani kire na Presby Junction hona adum ahimfi ewo honom you adenti brisi ene yedere ye brisi ene yedere ye yo ene okoben brisi okoben ene yedere ye yin adenti ohwe sene ayen yafiase ewo akro live so idia na ye nibre kwanso ene yenam esan se nanado panyin aboa okuapemang yiye wabu okuapemang yiye adenti osefata biribi etese anampo ni echen eyi yiu adenti osan hwemenza faso ya akoto okosa ankranche opare ado yiu oberima na enum nsem etumi bubu akwabran wasan ababeka mensa biu eyo chiame na ohwehwen ama udwumadi biara obeye bia de osebra na owoso nsem emawo aponto abedinto kyerese dwumadi biara ofre no nkuto dia owo ho nsem ewo ho mawo anase obetumi aba bedi ho chiame esefata yiu anenti wasan abai mede microphone be man na wasan
atoya so ɛwɔ ne dwumadi no mu nti fa yɛnkɔ makora ADUMHENE berema do kwata na aduanafo ne asona frefrefre no sen nyankonton frefre nsu anopatui na ne uma frefre wai da sibire ai ye penana ihunu ai aduana bi ume frefre o nyankro ponte kwa fra mu abo mukuru no oje no krada mi hu yankwa amene na ko ya amene aduana bani uja bani nana irana mo nana edamirifa mu nani ai ye penana ihunu ai aduana bi nana irana mo nana ADDO kwata berempon katechi yu agedie ankonton kanta mu adi ina se ajem frasi abrese do kwani okofo adi akopam ebukum berempon na katechi yi aye oyiba adi akopam yi oyiba ado kwata oberempon katechi an homu aduru akora gumo berebru bre duana nyankro mana na o menso mo ja berempon na ni gumo berebru agrada katakachi berempon na eputu ekun sia onya bonsu mo nya wei iye akura waye bio a jejere a chenchena so de ho akodoto o de ho akodoto nti ese gumu berebre ana kama musi aku se gumu berebre wo ma de mini fedua na ye na ma secherefo wo se we kokko se ti ampoma ne okore bi asiam takraba to jigu bedi akobere mpon a wodi otu kan yi wo si de mini fedu nyankro mana na o ma o yesa nyanko mpase na ma wonum kudio munsu a sechere hina danse akro kire ade sese wo ma de mini fedu akro kire bona patakron kwanta ye huhu asese piesie mu hina na danse akro kire bere mpona na o so oduma kuma bo na branso piesie ne kwa bere mu ne sampa don ko da de kase na se kuma ya danse akro kire damro oduma kuma de ka chichiro kire soro kire asase a teche bi ateche a teche su asu mene su yi wo se gumu berebere ye kanasa na ye nanom ansefo wo so ya ansene kudi adon tinga mekuma kosa ya adon mantom bere mponguru kwa wonti fi bewi ase ayo sante hina adon tinga ya ansini ni o so bofu edu ya waben kwantwi berema aboso mma wonam di akobere mpona na gwamani wadu ne pem mo du ya ko sentere so ano ja hemia asnya hwe ampona na bedi akon osu otuo ne akofana kokko asamando o samponi amu akoji abona na fi adu ya ben kotobo ansini pie hie wie kotoko dan kwa abu ache bere mponga yi ono kuru otuo ne akofana bakon wo so ma de fadie wo ma de fadie gumu berebere ye kanasa na ye nanom akonafo wo se wo ye kona simpia sara abu an hunam se kona simpia sara bere mpona na eguafu jima prenanu so ma de fadie wo ma de fadie na ye nanom agonafo wo se wo ye agona ne tua abu ampon sengale se a wo fride nchira ndoim obri amankwa che krotwa wisi nanom wudi waten obi di ubie o saji fu kuma pem nanom de nchira che nanom ofride nchira wo fride nchira ga so wedi kwa mfojo kwa mbere mpona nanom yi won na yesa de nchira mu akwata nanom ofride sikase mpompona ne okoto de wura mpon ni sikada bere abuahima na awokwa hma wono ya no yesa wo se achembo so ya de sha wo ya agonafo wo se bosome eduam pofrantwi o ma so kokoduam mo ma mo humresu yo entu abeji o ma hene kwasi eje kumbere mpona nanom yi ya no yesa bosome ntu mo kata ba mbere mpona nanom a wo yesa de kantamanto bo chimem kan won kokofo hene kodi akon kum ya kodu ne ba piaw won na yesa wo so ma dem fediu wo ma dem fedie akuapem osie wo hene agonafo a wonim sike wonim bia sike fri wo so ma dem fedie wo ma dem fedie oyiku piesie on hena oyiku piesie ne asante hene kumase edu ambofrantwi na no su bi nwie koro bia asante ko enya ku afre ko toko hena antoku afre ko toko hena enya ku afre ne antoku afre o so konto mrifa ja na edu ko ku ampati jo komene so no opoku ntintin koro bia asante ko toko opoku bere mpona na ajima ko forobo probu wozanga wana maye hu wosi abaira muhim osifra ma wosi abo mfe fomber maka tete so ajima etwere menu menkuma ye ntentu osi ade oyo ya no yesai wo dem fedio ye kanasa na ye na medua na atwa ne abrade am aka de termantere bere mpona no jefri wo so dem fedio eduanafo so wade fedio na eduanafo ale so woku apmem eye na otenkura anche kwapem twafo hene mpehene wo se wo ye akonja wana ne edumre kuna ne oten ofuri de abwana na ne wo ye katetu o sinka sika na so mo dem fedio wo ma dem fedio adade egu aboso amenko kwa akonu ku apman twafo mpehene so mo dem fedio ye kanasa na abrewati awo agya na nanom abrewati awo amene nanom abrewati awo akuberu na nanom
sana nanom ya anoma wo chiro chire bi ngene mo no de na utu okua kase so ma na se dan boto ma adumfo ne abrafo bo do mpem wo se nsachi ya kotobi tete otwa tiri ya bojo wode hefo wode kwama abrafo ekudi etire kwa abrafo ditire tietie wo kuma tenten sin wene mo no otobo jangwesi akwatu otie tuo so wode tuo ni akofo je ntata wo kwa mem wo so mo de mrefadu ekwa ma do ntempan so mo de mrefadu wo ma de mrefadu wo ma de mrefadu a na eye aduanafo ade se a wo kwa mem eye mampon hene oyoduanani nti da mu no bu enye kuma ka motobi amofra ne pan zuro ka pese da ku sempese ko wo so mo de mrefadu manfe kwado toku no oyo kwam hini wo faase oyo aduanani nti jama ngatache amene so no inkre nanam so mo de mrefadu ya no so se eche buruku basem ko se watu kuro fia kofi benom nkwanta na so bere mpon akan okokuma mu na so kwa na akọ ona na kan entu o se ko wo se bra echi dom hino so ahini ahi mo ahini achi yoduru ona atwa no ntia an pere wa so atarim ntia kuku o se dem no nse wo so madam refadue wo kan sa na la te hire yedue nani wo se wo la te kurubi ante abobile be kra te la te bokere wo o se la te frihinu la te fritu odman homa ba de wo kan cheren wo abga be no be chira video ko sabar ma so mo dem refadue wo kan sa na eye dua na fo boku apem so mo dem refadue amu aka de metu esu kon mesu yi wonam fi esum si abontin mesu kwamira o te chira kuma nipe na eye ate bere mpom brafo na nanom eye ADUMHENE adase wo so akora gumu brebro bre chira kuma nini o kuma ni ampon grofo brika te chi yansa so anu frampo fitia ni tinan akora gumu bre ye kan sa na edukru ma ye nsen so akpate rekpe ene kpete nso ene kpona ya na ma wosi kufila be wura mose nso re wo ma dem refadu ya na ekwa ma bra fo hene ya pre de hene o ye duanani wosi okonkoro ma na etuo mu na mu ku asere de waku o men diare enti aduanafo ne abrade fo woku apem nso ma dem refadu himanga bakram pa su oko tufugu akrubo ha pa bia sikampa bisem wosi himanga kwa duambrode ha kwa anti asman won su minno bi rotwa mansa jai sa ya bu afua won na wo turo bi no bi nchire won wo so wadem refadu wo ma dem refadu ye akwam hina o wa briu o ye aduanani wo so o ye atermantre adase ya no ye sa di akombu am wo so wadanwu akofo bon na bande na ndede wo ji onku subon mu akoji onku kusi akora go mu brebre amran probi ko tokwe Damirifa amamburu bi kotoko tieti okuma tintin woni mono o se me frame sibra akasa bi akran akura gumu brebre bo ma ku siba lo mafo wote do ma gu abrem pona nam bo mafo wo so ma Damirifa a twa su brem pona na ma woni mu jefri o twa pintin o su ja sara ma ko turpaso di fe su fra wase na mfo wo so wadem refadue ye kan sa na ye nan bilutufo wo se wo tu jeri ampon ajeyi ebu aten ya na ma wonam di akon fi adanse ahinsan be wie kro bia sante mampon mo bu enyi adare ku amu apena na takora bani ampon yi sa hene amani ampon na wodi akobogye ntata o ne ufri hini o so fi se chira propo saka ni aduma na bere Ethiopia si atakora mensa bere mpon mo nsu ensa na nanuma ofru wantamra mo so wo so safu kantan ka bere mpona na ofri hini wo so ofri don kron kwanta ya an meye akofo bere mpona na mada santima mpon ade sei krampen etuani wo so ma dem refadu o ma dem refadu ye kan sa na kwawu beautiful ade so ma dem refadu wo so okuru kaka ngampem so nyanko bere mpon asafu aka bi sa abrofo ku amu akumani anso da yi da se bere ku amu so ma dem refadu ye kan sana asuna rempe akwa ade ne asase a wode wonse wona hefo wona ya ma wonam di akwa anso jahin wona ya kan bode nanama wonam di akwa na aseminti won wonu anam ajizofo ne bopos foto nkwanta wa kwanti funu ofa okwanko o kuntunguru ku brem bonka techi wona man di akwa be di chebi ne nuase wo sikuru twa man sa jai sa ya bu afia oti nse duase o chebi ne duase befro o kuntunguru ebiri ma chimpe pre mu hene bere bonka techi na ofri hini o am petu kwasi chiri fo bere mpona nanom wona mamprobi wosi oba be so bontu akuna nanu yere ko hini wosi yere ko bankesem ye du bonsa ho aya trase
Okuya kroshi akrodo okuya brempon na nanu yi. Mun Damirifa dio mun ko mu bre na motu edi kanfo mo na mbedu kokwa pon na nanom wo se krotwa mansa jai sa abu afu a otim peni kofi ase impu na ewusu ne ne obeforo krotwa mansa jai ya simpu na ewusu ne ne obeforo iye eje o ma na me ko bi o ya na wokotena bofu konto mensa so wo se prebon kotoko afra goro afadan si nwegubon ya na wo ni nso ye ngwe sukitu a eyiro pebrim na asu agware wo so mo Damirifa dio inti amwa sampeni so mo Damirifa dio wo se denche manampon chiri benkuku o denije esna kofra chirabodin negure ni mnyang chirabodin akura nimegure ni ntwa chirabodin AKOFOMUBEREMPON nimegure ni ntwa chirabodin ADUMHENE wakoi wo se gumu bre na betu edi kanfo wo se mundio mo vorikuma ba okunia o ku ai mundio mo vorikuma ba ogenia okuni o jeni oni pe wesha musio chere se nde mojanan masem kasiesi akuradie you anti opariado akoto okosa nkranche ana uhu ni dwumadi a otumi di meyefe na sangso ani no you nanado panyin you AKUAPEM ADUMHENE ne ho ayi nhyehyɛ no ana yegu so no ne direct na ana akro live yenso yen ahyehyɛ AKUAPEM ma yegu so no you sabri mo amo yen ahwefo amo atwa ahia wo AKUAPEM ani wiase afanan nyina no munti ana da ye wo ho ninti seri edwumadi bi entis yare nhwɛ sɛ yebeba ba ye nsa na yakɔ ninti mo adwenkyerɛ mo comment ni ade amode aba no merebeken kan ni nyina ma akoma na fei ya sɔre so kra you ninti kustela also one fide ya ana ayiye no safro kwao onu so say nice yo safro kwao ya da wase say lapino Ralph tuntum no so sa akuradue you akuradue Fred Kranten aye onu so say Monica sa akasa yiye obi asa onu so say dad nana Damirifa due you na ohwemu dia obi asa neja ankasa ene da form yi ninti obi eno so akro live yenso ye ma direct na kese ye ma direct na you Joanna opare o se ma akora Monica sa grandpa Damirifa due you ye nyina ye ma ye ho Damirifa due you maybe minta o se obi nyame nka ho you ono so de ne hyedenre ma obi asa Erabna also you give us new stuff you Erabna also nyankopon enhyira wo kwakwaduam pics ono so say more fire you sa no ono so de banen Joanna opare o say yema ye nyina ye ho hyeden ono so de ode abanen obi asasan bemu bi o say my one and only dad rest in peace thank you Akro live you yenso ye da wase pa kwabena sika nso bisabra wo ye yi yesre mu fide yiara fide ye di enche o chena chi ya na ayi ye no mpanyin di biribiara agu akwan mu se emra so you akua kwabe
well done bro you also yɛda wase sɛ munya abre de hwɛ yɛn you na sabri no obi do ne dwumadi a odi sɛnea ɔbɔ mmran ɛyɛ amane ahoro ne ade na ɛbɛ ɛyɛ bi ase anasɛ ne dwumadi bi ase you sɛnea odi kankan birthday party anniversary dwumadi biara ɛnyɛ sɛ bi a ɛnɛ ɔte ha afura birisi no anasɛ wafura ɛyɛ yiye hu nkuto ɔno de ose mmran no ɛyɛ efi bible mu ɛne nti open ne wɔde mu Onyankopɔn koraa wɔde frɛ no na ɔbɛpɛ bere na waba bɛyɛ ne nyinaa ma wo ɛne nti mede ne manager number betu gua na efi wo a wo hia no no nso watumi ne manager a obehia no ɔbɛba na ne yɛsɛ fata biara a wohwehwɛ sɛ ɔnyɛ ma wo no ɔbɛba bɛyɛ ne nyinaa nso ama wɔ hɔnom you ɛne nti mesrɛ wo sɛ woayɛ krado do a fa wo kyerɛ wo dua na wo krataa number no yɛ 0247 333398 very simple koraa 0247 333398 wofrɛ na dwumadi ko a wohia no no obenya no ne manager Nana Safori nankasa Nana Safori ono CEO ema akro live you and nti biribiara obehu Safori no wahia opereado manager dwumadi biara opese obedi ma ono mo betumi adi hu nkomo na won afa afia so wo you and nti opereado obi hwe no ebekase bia se dwumadi no ye open homa opesuku nso you sabri oko school okuapeman secondary school and nti or a day student and nti dwumadi biara opese o meye ma weekend no de ma obaba be bibia ama so ani you and nti mini aberema sabri wo nsem bia opese o ka kire ahwefo a bere wo ma yo makura ndede moja na ngana sa yo nti wosi asafatu yewura ekokuruku onam no kodiawu asafatu yewura ekokuruku onam ne kodiawu yewura ne ADDO PANYIN yo biakyo debio wote se adumfo ne abrafo ni abre na won apefia mamprobi kotokoti eti okuma tenten na won manjom su no wanhia won ma won kwan na kohia won ya nene wa na apɛ ho asɛm iyo nti sabire de moja na okuapem de na ne DAMIRIFA due kase ba ko pa nkoma okuapem mpehne nyina mpakamfo ne ankobiafo ne okane okuma mpehne nyara emu biara DAMIRIFA ene shedding iyo ene etino okuapem ya awo efi obuo nketia iyo otwentwen ko besi aye se wo so ndade kosim bidedi mbermasem iyo bia besi ogbo njo ko na kete zuro iyo wana no ono ye sa me ye sa odonko se buafo ya wodinam so ne srade iyo awodie okuma mpengene ne okuapem ade se ne mpakamfo ne ade nyinara titiri okuapem ya imu biara DAMIRIFA di ode se okoi gumo bre akoto okyo para sakranti se gumo bre na batu adi kanfo gumo bre yo aninti ahwefo yedamase se enanso munya abre ma yen ne edi se adwumadi te se ebremo abusua ani okuapema nyina rehwe anim se wobeba na ma adwumadi no ayefe na ayede aninti eyefide yara ene workwa akopɛ wore ye ohina yiri na memreda wo akopɛ na kura bewo aninti bra na ADDO PANYIN ayeye nyina ya hene yedamase ya mo bibia adwo yedamase